se obaye ba ko pe wasase we so a emfa ne se wanya ba na nipa nya ukodo ko tu sa mu no de won nkrofo moton e wo Ghana Abusia me sama wa kwa babio embre Nyansapo TV so ya se Nyansapo a se yesane no badwemba kwan so me ma wa kwa babio ene so ya sane nana black power asan di ehyiamu bio ye nya chance se ne ni hia se ya na ye ni age bisa abiribia ye so bebre efiri ne nchen me say as mabunu no ye sua no ya de kan ye brabo ho ne de tu ya na monde a bebo aye mpa ye ma na kwa banana ya mo akwa babio me jo sumi ala na ne so ho ye oba de na na mada ne so ba maba o metia papa maba se Nyansapo fo age watum pa na umu okoro no dade bacho dabi unwia obi aboy da men sa wo soro Nyansapo fo de emba ni nyina ya me yirimu samum to be yan twitwa mu twitwa wo ka de adumo mu de bedi wu ayo mo medi me huni men sa wo soro sa o mo chewo de a asama to me omo do be ko jail ya da na se ne so ya beto wa ho odin mo na abeboa ye ya kasa me kom ye 21 years ni hospital bi na ma ko bi da 21 yes na what do you feel sense at time me wo 41 years ba me kom ye me sha na what 20 years 21 won ko hospital da wonya leda mo ne mo so mo de mo ni man haban no nti haban na de ye no na mo de nti me obi ba fia na se AC ale na ye sa ye no adu na se me numbi pressure na de ba ya me no pressure do na ma numbi so be numbi nti ke bi ba kra di ka kum no kra dada e no ana no a oh ene se metana me sha se no numbi ne de na me so ma ahode ba ye bobo odudo samum wantia I was say ye de hia ne nkoma ye bedie no nana se ye ka se bakora ase chose ai mi aba me fa kwanya de ma ma chi ahwefo ane me fan fo no nyina ye beda o mase bakoro de akofa asema ba o mikura mi sua na me na ta de kan asem so bakoro sa adwe o bakoro sa adwe ti na me ntia hye ti musa me na se nana bakoro sa adwe so se abo adwe o di chen beto na sene ba ada obetie bi obekọ nti bakoro die ho ahomte se obaye ba ko pe wasase we so a emfa ne se wanya ba emfa no se wanya bibia bitimi asi bibia te sesen obetimi adane subambo ne bia dia na se omuye mienu aka ba akokora betimi aboa me yache no ne mo ye ba akopɛ no hana ebeboa me yache no obetimi afiri unsa anytime bia okwa anya obabiem to bo se obiata bi wo ne ba ye ba akopɛ na wafirim obesua sua nipa ntimi si ne dadam biem ti bakoro de ho nsem do se bakoro che se wawo ba akopɛ watwa wo ana wo ne bi mma biem afa na ewo bibi ewo eni we sunsumu adi bi se oba we de oba asase so ba ne ba akopɛ e na obenyaaye ewo ni bibi sa ho ewo ho sa ayada depending kosua na oba ato no aya ne yen hyeda ngo ba akopɛ wa asase we so ne ma awo ni mu no ena yana mistake bitimi eden eba oba bi wo ho a wo first one na obo se saade abeda na wo de ano nto ne be ma hia ne ntu na sha aba na chi nto no be fa ne se bia o me baye ba akopɛ bo so de twabla ebi wo so so a obo se first one na onyemoye no afi dru time se ne ba nya ba 3 years no na kwan of fashion nyem no asesa nti bo so ne nkosua na etme sesa kota ma wabu ni nsa na nkosua na pai na Ghana so obi anim se so oba bu ni nsa ye ne nda nti so oba ne bu ni nsa time a watu nkosua ofiri a na aklosu ofiri wi a fi woni ne be da ba bi ama nti bakoro no die se opese onya baba akopɛ wasase so na abenya se wo opese onya de a wo betimenya okay wow o ma yati ase se bakoro che se ba akopɛ na abenya baba akopɛ na abenya no anasa wo ba akopɛ na abenya ewo asase so kura anya bi kura obi anya bi kura ebe yade se wonya bi kura beti nyame de bi dumo wa na che se wada nyame ase eno kura no nyame na de bedomo se be ma bi dumo obi a be ma domo ba
Say me say enyi tu say me man na ewo. E me man na ewo oba ni ba o. Oba ni ba be man. Won say ayo oba bi die ni da. Yetimi oba die ni. Mami. Na say oye pa say oba bi die ni. Oka say akora na ye bra yi ba. Ye me ba. Se oba. Ya twa moja. Kohwe se akora na wo no. Eni de me hu. Nti ye nya oba die ni. Nti oba ni ba. Oba ye hweso ni. Wo de hweso. Say ne chim yo. Da bi chim de oba chim. Na moja na wo die ni mu. Wo die ni mu. E mo de ba ne maaye. Se me fa ne se me kuta be 5 billion. Enam de ma se fatwo ma me. Me kwa aba na mabaji. Me ba ya o se me de ma auto ho nti wafa. Enye me dia. Sa ne batie. Oh. To ba bia ni ba. Matias. Me ma ne wo ba. Yo, me ma ne wo ba ya te. Ye da mase. Sam wo ma na mu ma ye bi. Ye da mase pa. Ti Nyankopon nipa bia so ye nyame. Nipa bia. Aye nyame. Nyankopon bo nipa se ne nse so. Ti se Nyankopon no abeyi nipa dia ne na mabosom ekotu nipa. Anya sa anka bosom bia no bekotu nipa da. O se tumi na Nyankopon de ma nipa no. Saa na onim se Nyankopon no ni nipa na. Nti oba eniba be ma ne wo ba. Be ma ne wo ba. Wonderful. Ye da se wonchire mu ade amaye. Ye hwe ni se nya be ma adom me ba ko. Nti se wadom me ba ko a e wo kwan a e wo se me fa so e kora sa aba no. Se unya baba ko pe wasase we so na wo hwe unfie na Nyankopon de ama wo no de watwa aduru na se awo ne mmabie mu a e wo se o make sure so bebo ho ban o bo akora no ho ban di bona bebo no ho ban no se asori na wo ko a okay we dey nyi asori mfirim because tete no kra na asori ni ho wo beko bosomso ana se wo beko ensu eben o ana abotan te se de wo machi akwa kan wasama kire no se oba ne ba akopento wo sire ne se ombo ho ban afi bia so na wo ha obi ama wo ade ade ba beche no e na wo wie so a obetima ko ba bi miensa ti se basa ba kro ne nante ne se bibi bone ne beto na ade beche na ko ba bi kra yale bebo no se ka bibi beto no a ade beche ma ade ko na to no a bibi betimi asiasi ni kwan emfa wo se the whole day no be run ya 20 men froka ebi wo so ani ti be dwana wontimi ntena ka Yes, bibi sini kwan. Bibi sini kwan a oye den wontimi nko. Ntubo se na hofo no mbekọ no. He ka no mokofo a. Yes, ebia na hofo no ka no akwakonya accident e mamu nipa nyina ewu. Is ko bi betu kwan o plane atu agya no. Plane mu akonya accident a plane crash ama mu nyina ewu. So, ntino bambo ya de ehu hia. Esi nipa kwan abra obekọ amanem. Okay, ti se me mambo me de na ho ban. Ebe firi unsa anytime bia. Ebe me free me say at any time. Sa ho bambo bia na no so. Na me amambo no ho ban me asotwe bi wo ma me. Da bia wo da asotwe bia ni ho ba asotwe baba ho say obayi na dare oba. Ti baba ko be wasa awe. Enye me na me we no. Na ho na beje wadi. Se won say wona wo say osie wo ma me. Nti wo ma me sie wo a eni je be na ma me de betra sase we so. Onya ni nchi. Ese awo no de wawo ma oba sie wo. Na wo sie wo ma de a. Ese ho ye baba obayi. Nti tem bia so obo nkwara no ban ni obi am baba obayi. Okay. So ya hweye e wo de aba wonsam. Me kakasa foforo. E na so kakasa foforo. Onte me kasa. Nti me smento kasa. Nti bele na edi nkomo. Nti ase nya adwuma. So ta se. Nti de wo na oba wu no. De wo ka che se wo de obayi na de awe oba. Ti hwan na akọ che nso onye bayi fo. Tefere wanya asma ko kiri ba ko akira kokko. Oh, beso so na yesi ya. Ti pen fo se ka ahwe ase en kama asem. Ti de bebe bia no agya to ho so. Because of wa mo obayi. Wa mo ho ban. Tubon se obakodi nsemfun no obaye wi ni oye kromfo na edi maame atem abahye boni ade atete oba so obako bi kunu hu na okobo adwama ya so we hu ade man kola blim ka sana na maame tie nso bi na maame ntesa na baboni na ba wi ase na bakofo ye wo kwan so nku bi e fa so de tete omo ana aleje omo pema wo mo wo de wo bo ne ho ban nti wo de jan life ma no enne no se wo ba na otie wase maame nka se onim batete sa on ene wo ba no tie wasema enwe wonum so ni mbatete obi ani mbatete wasase so ni ma akora ni tie wasema akora bi wo ho a obenya opepese da bi metie mi maami asem eno nkire so ni mbatete so tete no kwan no mfa so tete o mama de se on se tete no na etadi dia na dwopa bi be frefu be bakora na bia no num ana no nsia ibe wo fufuo ti be didi be wie na ebe 8 o'clock ana 9 o'clock
ewie ye na wona na ahya ase okoda mpo beto na sesem oh anase story obeto na sesem sa akopum se aduane no ebe nane afiri uyam ya katwi na ye bibini yane ne be nane anya ba bia kwa akoto nti enu time say emo 10 na ye nkoda na 11 na ye nkoda no sa tam wura de mo no maame ne da nti be da na watwempra untimi usurumpo untimi mpia bonten usurumpo nti obi etu ne bafo obi ade ne ya na sesem nti se duru wona unni ho a ye ba hwehwe wo because one kasa unim say ye to na se na unni ho a e wo se asemato ti na mpanyimfo de bo mo ma ho ban ene oba atan bi ne ba ne da enso odakora onim tama ne ba beda ye epunu ye ntum ne se nkora bebla me nkorofo awiom maame wo sorry pay wantum punu ni obi abewia ne maame nti onim se ne ba no kora na ye dede so nti nne no obi abanye ne obi abanye ame ade ba ko anka mesere ahofo ne se yenya ye man kasa kire tunifo ofa adamfo bi na hwe no ni hu a tinifiri hu adamfo bi anim wo maame bi a me kase wonto ka da obaba ya ko ede bi aka na bisi no wonu sa ahofo ne bi timi ka kire maame ne ba se he o papa e bo mane hu wonu se papa nde hu a obwa ne bana mane di bone na dwi nyina ne se opede bana sem papa ne mpe na sem ba papa ne trini akola no mema ni timi training kwa ni temma no sa ne me fia discipline wa haba o konfo ba kro pie no ko be no ankra me na so be hye because obi anim se me fie na wo asem towa me ne bebusa me enti manhu konfo te se o asem beto wo ba wanhu ma ne bejo bi kra so wontie masem ti se wontie masem dia me nani me nsadi ma ho me se firi ho enti me se me sha ase tema na me papa no me se me pema na me mpeba oba me no sign ne endo pay na nwumre ma problem pa cho na ko nkom ko ndi me kwasi apenyi ni che onpe ho asem di se ndi pa no hwe be ka se opema di bakrofo ni die na nsan mi hu abaya bi a one ne boy ko mampon ye bi a enu nti kwa na ye di ho nkomo a ye bobo so bayi de to ka na wawu ene kwa na se ye na yi oye bakro ese maami e die na obeye e baba akope so na hunu social ni bi ndi bi o timdi tuo kura di agro minnim so ye hantaw ne boy ye to na ku ne na no kita na di agro o ye security o minnim on se Ghana he wa ha so ula sisi tuo atumdi Europe pa ni kwa se o hwe tuo e wa bonti mampon yi ani ekoyi sebe wonya abra ni a okotutuo kura mampon no kura no ummata mampon ho wonya dehie na mu asante hu donti na akobie ana yi no kura wo ko ye no enya anadwosem nti di tuo ka ma koye den edi esika nko a na wo a wo bo hu ban ana ade na waye obi a usuro me kura me ye konfo me nam a etuo na me kam di se bia me kwa afahye no so kura ye ko no kura no enye live bullet nye de ko gunpowder the gunpowder de ba wo de ba akokọ kura na wonwu nti ko fatuo kuntan de ko to kam na de live bullet ka ho se wo di na wo de ye nti be ma no okum nipa na ana kwan be na ofa so oto ne ka na nti obo ka na ho ban na kesesem ya so ye woni me bebre bi wo ho a so bia wo fie nye wo fie nye be pie wa no akwa kwaji wani so nti nne no on say me sa tete kura se boy na yes scammer and no kind of media no so yes scammer or scammer e bi so on yes scammer bono ho moden bia ne scammer fo ne say ye won krofo bebre bi wo ho a se ne ohia sika obekọ abosom so bebre malamfo nkramufo ho akopamua onya wiana ne wurafi onkodase nti bosom no betima pie omo akotutu no nya asem etimisi sa etimisi o me bosom ba ko ye frenu mo anomo se wo ba ha be ya de na se wo amedase a on kan hwe se wo 10 million a we 5 cedi no so yi 5 cedi ono abe yi ni dope ono be din so be sa betua na adent no se ka na ade nam so a time na wo tia blake so no no so tia selector so anomo nti ye wona bebre wa ya ye nsua kwan ye fa so a ye babo ye sunsum ban ho ban obi wo ko bo so a nam sa ade na anye ye instant na na hu ni nti onim sa ade na anye no kofoforo so no kwa ebe wi akire no anya problem so nti ensem ha mame
nsem ha ye me ye ni na ho because African sunsun sem da no de ho ye nye senti sem ebi se ebi tima ba se firo ba no efie ebi ani eku no kora dada usua fo we o ma de dada e na e de abehye be man ebi ye kan ye de ti ebi tima ba sa ya we ya de dada na ya we ya de dada na se oso be ma ni kwa so tena ho kwa ento so kwa ya ko hu se ya we na na mfa ngozi ho wo twa me ya we ato so ebi wo hu se ya we so on se oba ne be ma mu behia o se mutimi kwa abusa na mo hwe se tena na mo betena na kora na ebe bo ana se emwa oba ne be me betena o mo betena o mo tena no mpra twe kro to kwa abusa ne no oba ne nkohia na ansa na kwa abusa bibia be bisa o me meti ya se nyampra na metwe be busa bosum se makohia oba bi be bo me twa kwa na amfa na majai na se mwa wo na so no atwon ho tin koye se mepe ti emi sentina amane ye toto ye basa basa emi sentina amane ye to ye obu okura na ya bopo so na mese wadwuma obu so ye so ma mewu nto so unu se so ye be ma na wo gewu ana wo yiri wu a ye se wo de da kwaji sikaduro se unya sika asisikaduro ehia so ye so de kwaji anye ye nti yi hu firi ma enye ye so nti mi se mi hu ma wo monyemu a metimi bompa ya kompo se mi hu se nipa na wo awafa no oba nyema asem wo mo ensem wom kwan abafa so obedi di kura problem oba wo di onyem na de chen tu kom unya 6 months na de chen tu kom a oba wo no na akoda na bewu aka woyem wo di chen sei tu kom na tu kom a se oba onyem na wo di na aka na to so ya oba wo ba fan ensem wo wiase o unim se obi nyem oba nyem na so ohwiase na opira na ade twa na ye be wakra na akam no da no matepen se be wo na eda no ho nti se nyame amwa na se hwe ase no eye uti na se oba no ye be ma e bia ye kopam ye no e bon se yapam no hwe wabom ya sem no dos se pane de wo se emoja nti bon se won se tumu wakola bi bon se ne ba ni ho di se ye no operation asane nti ne ma menyem no e bia opira ne ye kopam ye nti ba bia satan ba bia pam ye no momujam na ye ho what oh so obi so timi emnyem no apira na ba bia ade ni twa no ye ba wona ne ba be kote ye twa dada ya ha hu nta ya twa ya de dada so ho nti nature ye adwuma pa nema sisi nema wo wiase ese bibia mo no se ahobambo ne abusa very ne mo ko no kora na se mo ko abusa se ba bia ye ko mampon ya ye ko ye be wie ye se onse ne nyina kristofo ye wo so we so mo ko mo baby so fa Christopher ho say onse na Christopher na aka kire nkrofo se wo abosomsom ye nkwasi asem ne ho nkro ne ba nti no nipa nkwa abisa no nti nipa nkwa abusa no titi no bia ya de obabusa wo unim se na nnu na nyansapofo frɛ me se o mbeba ha no me bompa e mana na no pe ma bompa so onfo meduru asomdwem no nsan fo mo nko bibi kosi ese no mo ko black power ho so ho da asem ne ti nti ye no baabi e nipa bi oba ye ho bia me sora no pa me bompa so obi oba ya fa na adwene se oba me ho bia wa kra fie so ko black power na na mo fa ne medu wa meduru se kim na asem ba se anonko wo ko na ho kora wo ese ye wi ase ye we bibia ye su bibia sunsum sem ye nga so ma sunsum sem no wo di agoro asem betima to ese de ato abaya yi ne maami so mo ye sunsum sem bi kra na bosom bi wo fie o se na Christopher ndi empe nka bosom be ka che se bia ne ba ne nsan na how be se betima ba so ben fo se sotro ye o ye de aba kwaje ye wo so ba ye de ko she pop moto e be ba ne wo bo etimi doje sa ho bambo ho dia ho bambo ho abetima doje on se men ka ebusun bi ya o ye nua be ma ne efre ne pole okobo kodi kotokobo achi a yekobo ne sekan ekun no okoduru ye kura no ofre ne yire ka kere ne yire se omuso mo mani nwuram na yire ka kere so onya botro be me na nwuram ti so ba ne ka kere se me wura ye ma nwuram afaka abra san wachi brefie so onya botro be me na nwuram because watima kwa wafre ne yire pa ka kere no de na so ne yire no wonkuta hudia ti oba be ka bi oba ma ne ti de me ma be ka bi so oba ne ti so na mabusa anko so nti ti se ade bosum kra wo fie ho a enka oba ne be ka se wo mma nwuram ma me musa mpanyifo ho hye e be mo nwuram na ma nwuram so ti ye ya konfo no de ye de fat ne nam ye mfa gidie ntu anamo ti mo se konfo bi wa kunya accident wo ankra ne bosum be bia wo kono kra bosum na e bia ko twitwaje sa na mom o na be Saturday mintuka se meko ba bia mesre na asana mako nti mebusa ne kwan mu da ho a na mekokwan mu na ho a we mdan mesan so ti ye wonema bibire bi wo ho a aya yensan ko yetete no
na mmoaye first ne yɛse tete no ɔmo tete won ti na ɔmo nim nyansa sɛ ben na ɔmo gire gina hɔ no mo kura no madwene wɔ fam sɛ ɔmo tete wɔ no okay dan nti ye hwɛ ni sɛ we wa mo ho ban aginsɛmu obi asuban bi namfosɛm bi atra so afi na dwen ba no ho na ɔkasa afi mpɛsa me bɔ ho ban a ebetima yeye wa mbɔ ho ban ahyase no na say madwo friends madwo do we friends de wo no on the baby ya o ma mi bi a watwa wo ntima ngo bi wa hwɛ amena wu awie nti ho an na abɛbɔ no ban no me ka obi a no wo bi a ne de ne nyam firi ne nsa ye ndi so bɔ ho ban ɛna ade ba ko ma mesa asrɛ awofo no sɛ saa nkwala bi sei na ɔmo yɛ bakoro no sɛ ɔmo nyemu a ɛyɛ ɔmo mo ntem ebi beto sɛ minua ba yi kura bi oni ba nya wo ye sɛ ko wo kura na wo ba ko ba be hye ne maame anan sɛ wo mu da anti mmra be hu sɛ de ba ko pain ye de adom ye saa ba ko pain make sure sɛ we mana wontem so ta sɛ we mana won awale ko ma ne wale ntem sɛ de be ya obenya nkwala ne bi abeka ho na ayi na sɛ me ya wuraba ebi ni sɛ ko ya wa amayo ti sɛ ko ba nka awre chichire ka be obehwe na nanim bon sɛ obi kura na nka wo ba ama no bon sɛ bia sa atame nka bia wo 12 years acha 15 no bi anyem no na afi on so we chire tete no ne yehia nipa ne yehia sika ene yehia sika yehia nipa ti eso ne mane ya ne enya no aso den ma e na aba no wow se pala no ene si pala de hia hwe oba anyem ma ne we pala saa bo wa kula so den se pala de bia wuti o ya na no pala se pala na me kan on se ma anyem mba pala na doctors ni mo we e bia na ne tie ne ya hwe na so oba de onye ma ya de wuti be o ya nto very pa obitima obi anyem wa we pala de awo nti pala na ma kwara sa pala na aso de ma ne sa na ene ye baby ya yi ye na yi o hwema ne hu mu fa no ama mere bi horo mo meti o so ye ma baby ya nsa na o ma kwara na chikura nka tetene dia nka baby ya ye ne da no e atofu na say dada kanu sa na besi wo sa e be da no mo kire na nka ebie so amabusu na hwe kakra bi ni asa akata so na yakosie no so na de ne betompem na no musikasa nti ye ene person so ne obi e friend so do because we ye so do because ne maame di ni ba ko pe ne maame bangu da nti ye maame ne nkotena se nkotena se se me be ye yi no so ye ne nko akira nka ho so ya toto sa ne mamere ni nyina tuagu ana maame ni minim ni age ebia se wontwa abrade a ebia akola ne kono mo ya mamere ma no obesa aba maame na wo no o me ama me bi ho betimi aye ama watimi ase awo baby ya bi wontwa awo dia ai wontwa abra sa baby ya maame tie sesi a na wote asemwe na wontwa aye na o se oba nana black power o se obo na ma betimi ase awo sa wo de bana baby ya maame mana munya ha o na duru ha so twabra de ne wontimi so ba twabra wontimi ngo wontwae de ne twabra wotima sa wo ne ba no on say ye wo bibi wo fe na abebiu ana se kosan ablofo friend reincarnation to be sa aba na ne ye adwuma pa na ne imse tete na se ye wo ho na na nim de adwuma pa na ne hwe nkala no ba ne omo nyina we hwe social media wo hwe akola bi a aso be ka kire wo una napa akwere wa bada ewula ko una napa na nti first no bi fie saman yanwu obi fie saman ana se chese on say first ne wale ye ofaba nti fie ho na ne be wo na de aflafra nti be hu akola bi a on se maame nse papa hu be fie o aso so bi foforo kora bi ni a wa wo broni nzo nse broni wo bi ni a wanye o se ne ira fa nachi na so bi ni wo broni dia on ga se ni kuna fa nachi ope kokko no ni ma de kura kokko no wo hawa e de hu kokko ne ani abre ye be sere awofo no se tetene ne ma ne ye bia no enne mo nkososo nko fa san bia san be san abusuan kakra na aka no e atofu wo na mesere se ma o mu nsie ni sa o mu nyina so mbe concrete so omo sam so kwara omo kwa concrete
engu ne nna no so no mo make sure say o be sra nna no because on say so obi wu atofu wu a ye won krofo bi o mutu funu no bi mutimi ko tu funu no ton when body part no muton say atofu wu etuo na aka no akonfo accident wu etuo wu edua bubo obi a ni nyina ye atofu wu ene pa nya ukodo ko tu sa mu no de ye won krofo muton e wo Ghana ha ya o manyi mu ha omo de den on se sunsun som for no a omo sunsun bi connect nipa no ha moto omo de nipa na ye omade omo ho ade nti sa kwa no moto nje so mu gina so animanim ya concrete so ye ha dua obi hye ne ho akomfo a obekọ no na dua no kura wo hode atu atofom so what be that sanity se bi ne si bible mu no bible mu obi hye ne ho akomfo bible mu ene ebu bia ne tokone yesu die no yesu se ne ho akomfo se se ne dua so ana ne dua wan se ne ho o se ne ho no se nyo no de se ne ho omo kwa dia wo soro ho omo de se ya akomfo nyankopon se obi ya se ne dua so e yo no nyankopon na chiwa de na ye no me ma asase yete so ba ne se na yesu ye se ne dua so obi wa se no di ahoma so ne ko ne yesu ye ne no wuye wan fa ahoma so ne ko won se de ne dado ne de bobo ni semza ene obodua no no nzendia nti ta wo furu dua wo fufu ye de ne bodua ne so ye de ne bodua ne so ho ne de na do abubu se me wo mu ni se onum se yesu wuye no atofu wuo no mo ko fai ho mo ko fai omo ameka se omo ahwe ya baby ya mba kwa kotuni funi nkofo bi ko ho ko fai ne se yesu omo kwa no na ho no wasore kwa na me ense che no wasore omo afa body ni ko omo de ne kwa na yesu ye de da yesu se de ne se na yi no ye de da no e ma nipa ko hwe baby aya ne da no aya atofu wuo obi ya se ne dua so bi ya ne da no ma baby ani wan ye de da obi ko hwe nem se sa time omo tete honom no nti yesu ye no nko ana za kristofo se yesu asema me kan omo nu ho asema omo kan kire o de baby ya asem ni ye kan se anti baby ya no baby ya ni yesu ti me se be sa kutu baby ya no yenya baby ya ho se baby ya konne o konne da nya na oko intene na body na mu so abranten so dem se obolo de se ja no na do tutu na mu de ne ho akere no e wo so mu ja abrante no do tutu no adenti ni ja no so mu ja no on se adanse aba se wan sheda etuo ne lokiye e na oyi aboba na firim nti eye san na mu se nipa afirim no nti na ma ya che no onye bone bia on se ye wote se police ni di wo sheda de bo ni tuo pa omo de no odokwan so oto boroso miensa kwara nti so mu ja no boy no so mu ja no krama ne ba ayiye ni bi nti sign basa na oto di bone sa no a yeti yenjao yetimi ja on se sign no se obi ani ho ene koye woni ma again bebi ni mienu nko dance ni we obekọ jail by we na dance ya ba ho dia dance se sign nti wo se boy no mu yi no otimi ba yi ni bi kura sa se ne obi obeye bia beka se ye sign obi obedi boni bia beka se ye sign ye we sign ene o boni so tase ye we sign ye wo se wa hye dade aba abo obi akunu ana se bia ubudua na obi gina se na abebo no na onim so oji onim so ogina ho ene na onim se tuo no so beka oba no so tase ena ansa ankoye obi foforo oba wona na tie omunim se boni bia ni wo montem to ye ni nyina akora ge kasa bi na mun kan jen so no mu ne nja nyama na men sori has men sori free a nti am se na ensanom kakra ye dey obi abom so because etuo elokini ye yi a de kire so ye mfa kire fom ana se mfa nyanhwemu nti na wo se nkatuo no kura ne to no so no hwe so se na nko try so be ana se nko loki etuo na nsa na wa try ba obi wa onim tuo ho adwuma nim na to no ka se kwa me hu se ne sitem nti we de be sere empanyimfo mo mfa afiri so na boy no munja no na onyamfom so esan no ati ni wiase aka de o nya de se nani baji wo wiase kora be so na daye nani enje ne se ne dofo na eko dofo na san nam no so na oko na se ye obi se ma prane se mekun dia mekun na mekodem kura nka memfa ho
ba me plan na se meku so te ase enti yemfa ne se na boy na plan na se obeku no a se car no on na drive be man na drive no ba na te front obetumi ne fa kora apem accident na ba driver ni bi o afo car bi am car front ope driver echi nti no ye woni ma bibiri bi wa eye san wo de empanyimfo bibiri emfa asema me kan no mu nhwem se bo apayo so na papa no boy ne papa be ya ade bi e ma ne ye me fe when defending ne ba ne say e bia me disika kura be wura me say ye mbeli me ba na o se de ne ba ne fata no na no na ba bi o peso okọ no aye de okọ no cause papa no say identity na okọ fatu ne kura me wo me nkura tu wa ya so den no akura tu ba tu no walansese so te ase o de bone nkwa ho ban na obi a wodo no no emum na etu na akọka no nye se wo tumpo aloki ya yeye ndi we wodamu a kwadu be na de abaya no so papa so be kasa ya so be kasa kama pa wo de bone kwadu a enye yi so bone kwadu a enye tete ne kura na nke fie ho nko masa ama no ba hofra wale because odo a ne wo mo ntem ebeji no do no so ama no ba hofra wale sa se de be a de no peso ye ma we no no wa ya ma we ya sha na tete ho na hwede o na se tete no ye ba fan a wo wale wo fa ba wo ye ba fan wo do ba fan ba mi fie o nti wo be ware ko wa wudi wa jimi be ware onu ejimi ni na on fan ko video oh eti hia wo ho abefam hia sika wo ho abefam sika apache wo ho am ya akromfo a mo ya konkwonsafo a tutubutumfo a nka wo ha nti okay alright na you know you so na o si Ghana for yentu mo for we nko ade yentu mabunu no fo kakara ene enema bi wo ho no mo a yentete so yetu ho agudie ene panyi ana ye kasete ano anyhow to o kan bibi ba ko on ka hwe ko ka kora yedi se ye no me ma o ye ka bibi kire mabunu no kakara bi ma me kai se na misua na me ko me ma me mo ho sehwi na me ko ye no na me obe 14 na 13 mo ba ko na me ko me ma me ho ti me ko me ma me ho no me ko ro mo ko afu na bo be 5:30 ni nsu agugu ti no mo ma na me so me ko ti me wura dem ne tuo da ho me hwe na aboba da ho na me fae na me de aboba de shim na me tuo de to me ko na me tuo da ti me kwa kakra me maduru ma mo na obi adominkenfo mo se nwansane pa ejinam makobe sa ha ne ba bi akamla ma itina abo nda so gina ho hweme ponti tu na tu na pampam pe re kra abo ne wuye untu tu da on fa bi kura nkura da o fe o de di kan na ade akoko nwansane se ma tutu no bo me no nyasem ketwa bo ma nu se o don sakai nti basa ka wokun abo a odi abo be fi amaya abere ka kire me se min tutu de se nipa gina ho anka me ku ko so abo na ho bopo no e ma me tutu no se obi gina ho se obi gina ho ma ncheke so eno ne se oba tan wo tete ne ba makum abo so ne se ebo me ya mo aba so se mo wa ya de se wakun abo ade na ma be fi no kura na me ku no nipa 6 enti me kukura abo oso tum so wa wi o me nke na che so twa adua na o de share na na no kikire ye na o de bi kura gina se abo na so ankasa a o se nke de bi si akonkon ye se bo aba so ye bo me bo ye bo ma nu nti tete no mu ni mba tete na obi anim se ye kire denden dia ye mpe na sem enne de obi nim se wo krokro na no pe na sem wa ye krokro bia ye se wo ha ye krokro wa ye se wo ye boni a ye nka wa ye ade kura enye na ma me gina wachi emfa ne se wo ma me pe wasem wo ma me de wo kwa amaniem ye nsu akwan be fa so e be tiri ni ye mba ni ye ni be ye din e wa abonten ye yesu so akwa abonten ni ye bo wa emfa so wo mafie o oh yeah men nana no be sa de wakọ to ayire mama o men nana wo hu so wo di so ba antemanu nyame fa ne krense wo kan to ka say ade asem a kokobu ni bia ansa na waba unti fa so ni wo da ne no kra ne nya kase ko ne kobu bia ahoɔden bi a wo de bɛkɔ no bɛkɔ ya sɛ nipa ne nim se ya ko awie enti bibia ni nto ogina wona titim na no so atue su na wo so waba fie wo ne ya ene obi timi bu obi ya se ya de akɔ police station hwɛ na ye kra ye penso nye ngo police station ya na me type bi ndi oba bi na bu me ba no de na o se ya bu me oba na bu me bo nwire
oba ne bo me ankasa me na me bo mpanyifo oba na onyi nchewa na wo ozu achewa na ne tipe na ye type a na ewia so wudi fo a me koye no wo bu ni nsuo a me ni tima koto no pipe na no e na me yi ade ne firi wo se me pentem na me bu ye ha me ganga because me ho de me ma na mbo mo me so me ho nkete bi tina ma form say bono na me koto ahye no so oba na bo me me timi brain feeder wo hwe me ankasa so because we panyi kura mebo because me ho odin so we de oba na bo se me di fo so udi fo bi aja ba na obo me no obo me hwe ho no boys buy na mo pata me no se ka bi jai enna me se mi nyaai me ye twetwe me a me ko bi ani abom na da ya ma bre udi fo na ya pata o me so mi ni say e wo se me bo no because yes wajo title oh me ko 3 times ni obo me ne anka on pinche ho ba me tena ti mu say my mistake because na me pentokwa anya me dia ntokwa kura na makwaja akon nti me na me ni sirimfo ya de sua bibi efiri nipa ho nti ye besere ya wofo no say ye me ni nkoye ma no ho enne wo hwe ma ya nketenkete ntale ehihye wo mu na mesere Ghana aban ahye wofo na do so dodo say obi ti social media o me ka brofo bi say o me say hook up as ni twi ye say on ko gina bontin bi o fie nti wo de opa whatsapp text message say for address ne ka ho anadwi bra ye ntwa anadwi mema wo sei na modi anu wo phone no so na the address na ka ho eno ano no nti say hook up na ban ne nti ya na what say me penyi phone kura ye bi se bi penyi phone do mba ye because na otimi hu obi ka pa kola ta se ne ba pa se bia na hook up ni na answer eno ya is St. Louis students no ka bia wure campus o ka che security ne say o ye boat nti o ba be fa obi wo yin say mu ni say ni bia teacher fo na anadwuma fo na wo ho ni bi na o ba be fa wa wura ho o sia pie no obi anti ka na say o ka so ye boat o be fo boat dia sen ka be fo bi wo obi anti ka mu yi die ene me yan check ye bia boat student maya no mienu ntade hehye mo so so mo ase nya asem kwetwa maya mienu em hye boot wo no nkrai do makosu ntom su se sa nkrai ni nkrai no mo kwan nta o mu hye squatter na se bia wo kokoro makota ade aba o ma fa mo kan se mofti o mo kwan ko nya basi bre ya ebi so na nya basi bre wo ebi so ebi na mo kwa kopadua ni bi adi aduane sen ka hye squatter ade woni ka squatter ne no mo se ye wo ne me bebre bi wo ho a me hu ni se nananom na aboa ma school no ayi wo mo so krata bi o ma ya che so what I say because obi a script ni man kwan pie na ka awo kofa obi na wawura school na ene ka say anya visit day so na ka say me ko visit obi na wo say pie akode a o say boss search security ni ya de wo timi say ebi so a omo ye no omo hu obi hu no mate o kire o kan ye omo fo mani into script so nko a omo city camless anya adwuma wo school mo enke hia pa oman mu ayo we school no agidin bone first na akola konya school kosunya nyansa enne de omo kokosunya gimi sent ni krono ni yin scam ya adwuma nyina flood nyina free school mu na eba na obi hu akola keto no mo wi o school no ntesa obeba no not enne obi akra red ama kwabena na eto anu wo share no bisa so unim red so oba tan na kra ba yo na wotoma so ne ba kono mbidi a wompene so minimum obi o ye drink a obi ma na baby no me yenko obu nipa kura kunu ono akasa ye drink na obi ama na baby anom no obu nipa kura kunu yinadi yes o ma on ne man say a woni sa drink ne nye yes enkrofo ekum krofo so ti ye besere o man no de first ne de ne ye ye bagimi bre enne de enne ye olonto luble aje gonkura aje tujimi no no be hu obi a fine ogina no obi na no kasa sabi jimi nko a hwe ne ma bi e koso o man ni mu a o mo san fan hye na nanom nsa manana no me diso manana no ahemfo no san ndo o mukuro o tete na ahemfo kokomna liba e bo kwan ye bibia ne obi atwan aban bi atwan aban be se ato aba ma sika ni nyina so ko ti wana be ne ntuku ato kora se aban na eje oji bibia na oni mi se ne so obi ko sie funu kora this is some before the kotwa committee for the kotwa ba mi de sie funu ni nyina omo a ni nyina betwa aka so ansa na ama baby so no se funu ye wo aban wo de ade a ene na mo kire ye wo de a so ne sisi o nya sam keta ana ye na wase
onkomo ede ye di eche de be kasa me na na be ma social media ma na bo no o mebo me o munya me ho abotre de me sere munya me ho abotre munya me ho abotre munya me ho abotre munya me ho abotre na ye da se bebre na na musha Nyansapo ene ye di nkomo pa na ne de me se nkomo no ko ba e ma mabunu no yie o se yen no mososo ye hia futuro abibia e wo se ye ma ya adwemu da ho na ye hu sine besi atutu ya na mo esi penyifo so tie fa ye ntie ye ma ya so nye den sa ye ntie na emo nyina yesu ntimi nyinche na gone too soon no adorson bebe we di ni oba yesu ama ye bo a memfa wonsi a therefore ye besin hia kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumoni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family no hon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame